Deuteronomy Chapter. Sabra no na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sene abo pono mienu sɛ kane de no, na fa foro bra me nkyɛn bepɔ no so, na yɛ dua daka, na mɛtwerɛ nsɛm a ɛwɔ kane apono a oboboe no soɔ no mahyɛ apono no so, na fa si adaka no mu. Na meyɛ oku adaka, na mesene abo pono mienu sɛ kane de no, na mefrɛ bepɔ no a apono mienu no kura me nsɛm. Na ɔtwerɛ apono no so sɛ kane ntwerɛeɛ no, ensem du no a Awurade firi ogya no mu ka kyerɛ mo bepɔ no so dwabɔ da no na Awurade de maa me. Na medane me hu sane firi bepɔ no so, mede apono no me besie adaka a meyɔe no mu na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Israelfo tu firi Beerot Akan kɔ Mosera. Ɛhɔ na Aaron wuye na osie no wɔ hɔ. Na ne ba Eliasa si nanan mu di sɔfoɔ. Efiri hɔ na wotu kɔ Gudgod. Na wofiri Gudgod kɔ Yodbat, asase a nsutene wɔ so. Saa bere no na Awurade yi Lewifo abusuakuo sɛ wɔnsoa Awurade apam adaka no. Na wonyina Awurade anim nsom no. Na wɔmfa ne din hyira de abeduru ne dai. Enti na Lewi anya kyɛfa ne agyapade ne nuanum mu. Awurade ne n'agyapade, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ka kyerɛ no no. Na me deɛ, megyina bepɔ no so sɛ kane no, adaduanan ne anadwo aduanan, na Awurade tie me saa bere no nso, na Awurade ampɛ sɛ wɔsɛe woɔ. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sɔre kɔdi ɔman no anim ma wɔntu nkɔnkɔfa asase a mekaa wɔn agyanom ntam sɛ mede bɛma wɔn no. Na afei Israel, ɛdeɛ na Awurade wo Nyankopɔn repɛ no wo nkyɛn, sɛ gye sɛ wusuro Awurade wo Nyankopɔn. Na wonante n'akwan nyinaa soɔ, na wodɔ no, na wode wakoma nyinaa ne wo kra nyinaa som Awurade wo Nyankopɔn. Na wode Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ, na ayɛ wo yie. Hwɛ, ɔsoro ne ɔsoro mu soro yɛ Awurade wo Nyankopɔn dea, asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Nanso w'agyanom nko na Awurade bata wɔn ho sɛ ɔbɛdɔ wɔn. Na wayi wɔn asefo a wodi wɔn akyiri a ɛne mo, ɛfiri aman nyinaa mu, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Enti muntwitwa mo akoma twetia, na monsene mo kɔn bio. Na Awurade mo Nyankopɔn yɛ nyame mo Nyankopɔn ne Awurade mo Awurade. Onyankopɔn kɛseɛ no, otumfo a ne ho yɛ hu a ɔnhwɛ nipa anim na ɔnyɛ adamudeɛ. Obu atɛn ma wisia ne okunafoɔ. Na ɔdɔ ahɔhoɔ ma no aduane ne nkataho. Enti monnɔ ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ moyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so. Awurade wo Nyankopɔn na suro no, ɔno na som no, na ne ho na bata, na ne din ho ntam na ɛka. Ɔno ne wayɛ yie, na ɔne wo Nyankopɔn a wayɛ nneɛma akɛse a ɛyɛ hu a w'ani ahuni ama wo. Akra 70 na w'agyanom di sane kɔɔ Misraim. Afei Awurade wo Nyankopɔn ayɛ wo dodoɔ sɛ ɔsoro nsoromma.